Exodus Tiaduasa ngotwe. Na ɔde okuo yɔ ɔhyew afɔrebukyia no. Ne tentene basafa num ne ne tetrete basafa num ɛyɛ ahinanan. Na ne sorokro basafa miɛnsa. Na ɔyɔ ne mmɛn ne mfatoro nan no so. Emu ara na mmɛn no tuatua. Na ɔde kɔbere dura ho. Na ɔyɔ afɔrebukyia no ho nneɛma nyinaa. Nsena ne sisadeɛ ne nkora. Adinam ne nsnama kukuwa no. Ɛho nneɛma nyinaa. Ɔde kɔbere na ɛyɔe. Na ɔnwono afɔrebukyia no ho kɔbere ntentan a wanwono no sɛ atena. Ne bama n'ase firi fam koduru mfimfini. Na ogu nka nan tuatua kɔbere ntentan no ntwea nan no so. Sɛ ɛnyɛ mpoma no hyehyɛbea. Na ɔde okuo sene mpoma. Na ɔde kɔbere duradura ho. Na ɔde mpoma no wurawura nka no mu afɔrebukyia no nkyɛnkyɛn na ɔde asoa. Ɔde ntaaboo na ɛyɔe na emu da kwan. Na ɔde kɔbere yɔ kuduo no. Na ne ntaase nso yɛ kɔbere a onya firi ma a wɔba bɛsom ɛhyeɛ ntomadan no ano no kɔbere hwehwem. Na ɔyɔ adi hɔ no. Anafo fam a ɛkyerɛ adi hɔ ntwamutam a wɔde asaawa fitaa a wafira anwono. Basafa 100. Ne nadum 20. Ne ne kɔbere nyinasoɔ 20. Adum no mprɛgo ne ne mmea yɛ dwetɛ. Ne atifi fam ntwamutam no. Basafa 100. Nadum 20. Ne ne kɔbere nyinasoɔ 20. Adum no mprɛgo ne ne mmea yɛ dwetɛ. Ne atɔyɛ fam ntwamutam no basafa 20. Nadum 10. Ne ne nyinasoɔ 10. Adum no nkɔtɔkorɔ ne ne mmea mu dwetɛ. Ne anim fam a ɛkyerɛ apuɛ deɛ basafa 20. Ɔfaha ntwamutam basafa 15. Nadum 3 ne ne nyinasoɔ 3. Na ɔfa biako no deɛ nso adi hɔ no aboboa no ɔfaha ne ha ntwamutam basafa 15. Nadum 3 ne ne nyinasoɔ 3. Adi hɔ no ntwamutam a etwa ho hyia nyinaa. Asaawa fitaa wafira na wɔde yɔe. Na adum no yɛ kɔbere. Adum no mprɛgoro ne ne mmea mu yɛ dwetɛ. Ne tiri nnura ho yɛ dwetɛ. Adi hɔ no adum nyinaa. Dwetɛ mmea na ebiabia ho. Na adi hɔ no aboboa no nkatano no yɛ adenwono adwuma a wɔde bibire ne asaawa a ebiridum. Ne koogyan ne asaawa fitaa wafira na ayɔ. Na ne tentene yɛ basafa 20. Na ne sorokro wɔ ne ntrɛmu yɛ basafa 5. Te sɛ adi hɔ no ho ntwamutam no. Na nadum 9 ne ne kɔbere nyinasoɔ 9. Ne mprɛgo yɛ dwetɛ. Na ne tiri nnura ho ne ne mmea mu yɛ dwetɛ. Na tenabea no ne adi hɔ no ho mpɛɛwa a etwa ho hyia no nyinaa yɛ kɔbere. Yei ne tenabea no. Adanseɛ tenabea no ho nneɛma ano buo. Sɛdeɛ wɔnam Mose anum asɛm so ma ɔsɔfoɔ Aaron ba Itama bu ano ma Lewifoɔ som no. Na hɔ ba Yuri ba Besaleel a ofiri Yuda abusuakuo mu no yɛ deɛ Awurade hyɛɛ Mose ne nyinaa. Na deɛ ɔka ne ho ne Ahimasak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu a ɔyɛ sika ne dua dwumfoɔ ne ɔnwomfoɔ a odi bibire ne asaawa a ebiridum ne koogyan ne asaawa fitaa mu adwini no. Sika a wɔde yɔ adwuma no nyinaa. Kronkronbea no ho nnwuma nyinaa. Ɛtoɔ sika no. Ano si dwetikɛseɛ 29 ne nyetɛbena 730. Sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Na asafo no mu nipa a wɔkan wɔn no dwetɛ ano si dwetikɛseɛ 100 ne nyetɛbena 775. Sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Wɔn a wɔkan wɔn fra dodoɔ no mu a wɔde mfirinhyia 20 anaa deɛ ɛboro saa a wɔyɛ 600 ne mpensa ne 550 no mu biara yi bɛka biako a ɛyɛ dwetɛbena fa sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Na wɔde dwetɛ dwetikɛseɛ 100 no gu kronkronbea no nyinasoɔ ne ntwamutam no nyinasoɔ no. Nyinasoɔ 100 no yɛ dwetikɛseɛ 100. Dwetikɛseɛ biako yɛ nyinasoɔ biako. Na nyetɛbena 775 no ɔde yɔ adum no mprɛgo. Na ɔde bi duradura etiretire. Na ɔde bi biabia ho.
na ɛtoɔ kɔbere n'ano si dwetikɛseɛ 70 ne nnwetɛbena mpinu 400, na ɛno na ɔde yɛɛ Ahyiaeɛ Ntomadan n'ano nyinasoɔ, ne kɔbere afɔrebukyia, ne ɛho kɔbere ntentan, ne afɔrebukyia no ho nneɛma nyinaa, ne adihɔ no nyinasoɔ a etwa ho hyia, ne adihɔ no aboboa no nyinasoɔ, ne tenabea no ho mpɛɛwa nyinaa, ne adihɔ no mpɛɛwa a etwa ho hyia nyinaa.